Edwin, Yatumo Ura Kwasia Japan, our Fras Antiqueu. Osmomi and Doyan, who won't shed that. And to me, I'm found on Kwan and Transassiso. What on a what I am film mine.
subi wate unia wawoi usia wawoi ukuna wawaja wenti na wedi arewo yana onwie kaise sanu wodi be onipa bia na yo bwade nso na wahihye no sa enti srenshira manu no nyat na brepa na dachi mu beshia mu bio onwie srenshira manu no nyat na brebi wa urade nchan ifiso wachi asem no na dosu kaise sanu wodi be onipa bia na yo bwade nso na wahihye nsa enti srenshira manu no nyat na brebi wa urade nchen ifiso wachi asem na doso Emma Inyama, the four Agnes, what nature, the Bushay, Babisha, Emma, Yasina, na in fee area some of she, my father walked down. A radiant winner on train, a castle of train beautiful, Fisinia, Oye, a penny and a mobile. I said, I'll see you at the front of the penny you call. And I pay shares a year or soon, a day, Yamba, near the 40 by my home, I said, as you almost said, baby, but it was a friend. Society, yet, chance and a chance and a young Esha opens. Yet, right, yes, amen. Amen. So,
Eba kati wase. Nyumra ya moso. Yentrasi, enfia masha opasi baba. Yentrasi se ne. Nyameja oba ene kokoti. Amen. Amen. Asubye ankamo. Anapei ejina Awurade asem so na yetie Awurade asem tiawa. Na edekan free Hiob. Job chapter 1 verse 18 to 22. Job chapter 1 verse 18 to 22. Job mama tiba ku yimodu motwe kusi edunumiro ma yeti Awurade asem. Ono so eda so kasa no. Ofofro ba beka se. Uma ba ma na o mama edidi na wonom ensa e wo nua pani fie no. Hwɛ enframakɛseɛ bi firi srɛ so aba abɛbɔ ɛdan no ntwea na ɛtwiri agu so ama wawu. Na me nko ara na mafiri mu sɛ ne bɛka ma kyerɛ wo. Ɛna Hiob sɔre sunsu anataadeɛ na oyi ne ti na ɔhwɛ fam ɛsɔre Nyankopɔn. Na ɔka sɛ bɛgya na mede me firi me na yɛm baeɛ na bɛgya na mede bɛsan kɔ Awurade. Bɛsan kɔ Awurade de mae na Awurade afa nhyira nka Awurade din. Yɛn nyinaa mu no Hiob anyɛ bɔne sɛ ɔbɛbɔ Onyankopɔn soboɔ. Amen. Yɛbɔ mpaeɛ. Awurade yɛda wase. Yɛda wase wɔ yɛawerɛhu mu mpo firi sɛ wo ne yɛ werɛkyekyefo, wo ne yɛ anidasoɔ, wo ne yɛ boafoɔ. Anɔpa yi wonim deɛ nti a wama yɛahyia ha. Ɛfiri sɛ nnipa mpa a wode kyɛeɛ no wasɛm kyerɛ sɛ de bɛdu a yɛbɛsan aba wo nkyɛn abɛhome ne yɛde abɛgu akɔntam. Ɛno nti ɛne ɛmu ne n'anɔpa yi si ahyia mu ha. Asiesie yɛn a yɛte aseɛ nso wɔ akwantu ɛda yɛ anim. Anɔpa yi na ɔma ankasa na ma nkronkron no nsiesie. Na yɛsom yɛwɔ yɛn bra sɛ na ɔkyerɛ yɛn a wosane wɔ ne onyam wɔ yɛ anyinama. Yɛda wase sɛ watie wɔ Yesu Kristo din mu. Amen. Amen. Messiah Triadrian the verse 20 to 22 no so say. And na Hiob sorry sunshine na tadium. Na unity or she found sorry Onyankopɔn. No can say abegya na mede bi fi me na yɛmbae na abegya na mede bɛsan kɔ. Awurade de mae na Awurade afa nhyira nka Awurade din. Yɛnum nyinaa mu no Hiob anyɛ bɔne sɛ ɔbɛbɔ Onyankopɔn soboɔ. Adɔfo no Awurade Yesu Kristo mu. Saa asɛm a yɛkenkan yɛ ɛfa Hiob a yɛate ne ho asɛm ɛwɔ Twerɛsɛm no mu ɛmprɛ pii na yɛbɛhu sɛ ɛtɔ no a ɛsɛ yɛmu den ne sɛ ne tie nti ɛyɛ na nnipa bi mpo agye sɛ saa asɛm no ɛnyɛ nokorɛ. Nneɛma a ɔfaa mu ɔhaw amanneɛ sɔhwɛ a ɛtoo no nanso ne nyinaa mu wotumi gyina ɛde kɔsi awieɛ. Nanso yɛn Kristofoɔ deɛ yɛnim sɛ Nyankopɔn asɛm no se yɛwɔ mu nyinaa yɛ nokorɛ na ɛfiri wo nkronkron ɛna ɔde maa asuafoɔ no ma ɔtwerɛeɛ. Anɔpa yi sɛ kenkan saa nwoma yi a na yɛhu ne sɛ Bible se abra Hiob ɛwɔ fie no ɔsomafoɔ di kan baa na ɔbɛka kyerɛ ne sɛ abra a yɛhwɛ anantwie ɛne mfunumu no nnipa bi abɛto ahyɛ yɛn so na wafa ne nyinaa kɔ ama wɔn a ɛhwɛ wɔn so wɔkunkum wɔn nyinaa. Nea ɔde asɛm no bɛyɛ sɛ me nko ara na maka na ɛbɛbɔ amanneɛ. Bible sɛ deɛ ogu so rekasa na second person so baayɛ sɛ abra a yɛhwɛ nnwan no mframa bi a yɛ ogya mframa ba abɛbɔ ahye wɔn nyinaa na kunkum nnipa a wɔn nyinaa ama me a meka sɛ nko ara na maka. Ɔno nso kasa na dɔtɔ so mmiɛnsa baayɛ sɛ abra a yɛhwɛ nnwoma no ɛno nso pramukafoɔ bi abɛto ahyɛ yɛn so a ɔbɛfa aboa no nyinaa kɔ me nko ara na maka. Ɛno awie wɔ a dɔtɔ so nan so baayɛ sɛ abra a wɔn mma ahyia a wɔredidi no mma edu mframa bi abɔ ama dan no adwira gu wɔn nyinaa so. Busuafoɔ saa asɛm yi a ɛtoatoa so yi sɛ yɛbinom mmienu ɛna yɛte saa asɛm no a ɛdeɛ na de bɛsi. Nea Hiob yɛɛ ne sɛ osunsuan n'ataadeɛ mu ɔhwe fam ɛfiri sɛ na ɛyɛ awerɛhoɔ ɛde ma no. Nanso deɛ Bible ne ka ne to aso ne sɛ ɔhwe fam no ɔsɔre Onyankopɔn. Hallelujah. Ne nyinaa mu didi adanseɛ sɛ
ohun se amane kese na ato no sohwe na ato no nanso ni nyankopon a ode ne mo ato no so no onyi ne man na di nyina mu so nyame ama kwan a entumi nsi na yo kan ne se adagya no di fini na ye ba ye na adagya no be san dia ko na inshira febra de bi to be bi a yete wo man mu se nipa bi a wa bi enuma bi na otese eja bi ahye numa no na otesa ibi mo a wotumi nyina wo na so ibi mo ho a wo collapse ibi mo ho a na so mo do a wotumi ko enya nkwa biom no de afiri mo bi se to me bi a nipa de wo ho ehye bi ase ajapade a ya penya nipa tumi de ho tu nipa so de awre nyina hye ni mu asise obetra hoda ya kusie wiye na so Bible me say Job tumi gyina ne na so na na awre ho mu mpo osori Nyankopon a ni nyina ne se okae se oyo nipa ye wenye wasase su nyina japade ne ne mane ade nyina e yo Nyankopon e na de domo no do Nyankopon fa ma ne se entra hoda if he said ibebedu a Nyankopon ebetumi asaje enunti eye ne ya e na reho na so esa ne ho a no de atu Nyankopon so no ne ne wre ahye nyame mmom ese bi ase ne niam a nyame de ama ne ti utimi ejira na Bible say na mo ntuo na brabo nyina mu no wa anye bone if he say na ode ne ho ama Onyankopon so de atu yamfo yanka mo ya oba me kakra bi ni ena yekoja ye maame ekwan na yenim se ye maame kwenka abusia ne ma won eye magunu nso ebetumi anyankwa pii ewo wanim na go tumi e de ahwe wo ho ene mo frɛ wo achi nso anche ena ye nyamba Agnes nso Onyankopon ato nsafre no we so ye de tutu do mu ye hu a eye so hwa ye betumi aka se e ba ye nso no ebia se Job de no fi Nyankopon so na so ye de mu apaba na odi Nyankopon dia ye ka che busafo na se dia so o ma ye baba mo ma ye fe mo tu ra de so ye ko so fe mo tu ra de so mo ma ye fa se Onyankopon be jaya mo tamfu bia o betima se ye ebi se Onyankopon amakwan a bibi ntumi nsi o ya setere mo ebi se ye Nyankopon kwa anope Ewurade ka che nyina ne se o ma ye chichi ye ho re mo ma ye fa ye ho koso ntu Ewurade so na ye fa ye re enhye Ewurade mu na ye hu se ye si ba ya na ya de mu no saa na bebedu a ye besa nso akọ ewiase no no se we yi atrosam ne ka che dia ene den ho se ye ye nhye ye de wudie ne ye japade e wo soro bebi anwemua ni owifo entumi kowia na ho na daachi bi no ye betumi akọ na ya kofa sa japade no eno ne osoro amemu anopai Ewurade kasa che nse ye mfa ye ho ento ono Ewurade so anopai ye mfa ono asafo Ewurade no na ye nsom no na ye nsom yie ni afa wura nyina hye Ewurade mu se yakọ ne aba ye die nyina mu so ni ba ba ni mfia hanu mpo a se de ye to ye pebitere yim 791 no ye ya hobo ene amanfrafo ene ye wasasi so e yakwantu obi na yetu ne bebedu a ye nso ye bre e beba wiye ne be ne be wiye a akonta ben ena ye kwakuku a che Ewurade ni ani beti bi a che Ewurade se Bible say se da no Kristo sai na ni onyamu a wo mo ye wufo nyina wo Ewurade din mu no e be sori akohia Ewurade owiem ansa na ye atasefo nso akohia Ewurade mi ti ye de che Ewurade se yes sister Agnes o so wa free enchen wona fam ye hu no ya record ye na so ye wogidie se wa ben Kristo se dani do a onu ko be di kan etimehia no ansa na ye ti ase akọ Kristo chen ye kwatiche Ewurade se ye nipa ke pese ne ntina na so eja omo no ye ne hu hia eno eseye hallelujah anobe Ewurade no moye anobe Ewurade no moye hu se wiase japade nyina bebedu a betwa mako se de ki obi de agree ta wanu efiri ne se eta beya me de me gra me tu Kata
anɔpa yi yɛnwa yɛato yi yɛ nsɛm a ɛne kyekyɛ ho werɛ menyɛ awurade ni sɛ sɛ asoɔkye bɔ a sɛ nneɛma mu yɛ den a awurade bɛhwɛ yɛn awurade bɛsiesie awurade bɛbɔ yɛn ho ban awurade bɛma n'ani onyam na yɛ kɛse onyame agya ɔba ne ntɔkɔ deɛ amen yɛbɔ mpae yɛda wase sɛ awurade wode yɛn nuaba Agnes owusu Bɔtema ɛkyɛ abusua kyɛ asafo kyɛ ɔman nyinaa na onyansɛm no ɛberɛ pɛ mu abɛfa no aba wo nkyɛn anɔpɛ yi yɛde aseda ma wo yɛbɔ mpaeɛ agyae anɔpɛ yi ne na wɔtwe mu dwumadi a yɛdie nyinaa de ahyɛ wo asafo awurade nsa deɛ nuaba yi yɛ nyinaa ɛbɔ awurade anim yɛn mpaebɔ no sɛ tumi wura ma n'akyi kata yi ɛnhyɛ wo kristo din anuonyam nneɛma nyinaa ne pɛyɛ wɔ wo din mu sɛdeɛ wɔahyehyɛ no yɛde so anuonyam ne aseda ma wo na ɔpɛ yɛpagya akwantufoɔ busua ne wɔn a ɛba bɛka yɛ nyinaa ho na yɛayɛ yie ahyɛ wɔ awurade nsa yɛn mpaebɔ no sɛ na wɔadom nso fa wɔn bɛdu asomdwie mu na wɔadom nso ka yɛn ho na berɛ no so ne awie nso a na wɔadom nso fa nkɔdu asomdwie mu ma ne yɛn nyinaa nyɛ nkonimdie yɛde so aseda na yɛyi n'asɛm a yɛpagya busua asafo na wɔn aka nyinaa nso ahyɛ wɔ awurade nsa sɛ wɔabasa kɛkɛsɛ wɔ yɛn so na wɔhwɛ yɛn ne fi ne afi ba so ɛho ma se na ɔde onyam no akɔ so ayɛ kɛse na de nyinaa mu yɛde wɔaseda ne ɔde onyam bɛma wo anɔpa yi yɛnim sɛ mu yɛ hia yɛ ansa ne yɛnisa ɔde onyam ka wo din wɔ ɔba Yesu Kristo din mu amen Odi owo ni asema so nkonim wo ahyehye na nipa ye bone o ka se honhom ente nipa so nkosi da esanse oyo honam na onfie oha aduo na Moses na reho mu na yontu no ka se yemfihia eye adoso aboso kra na ede wotwe ne kra haw amane ne yankwa ode yeba eniaba ye dofo Agnes owusu Bɔtema eche abusuan be nshira ema magana be nshira ema enkran mai be nshira ema aduasoman ene efie aduasa emotwene afa ya enuaba ye banya dofo boda ho na yesro se age efunu kwa bi so a o Yesu Kristo din yesro se fache na man be pa entraman o Yesu din na se dachi upiod munyemu a ene age abum ni ato hallelujah enema wajo ati asfasa siso nyere shi wasa fadonsa o Yesu Kristo dimo eso se fasi na bo ho bai yenso a yeshia hanso ba yehu se brebi ba yenso ni pa betwe ho ahia ebe she fita ebe she kokko tuntu ya bi jama ya ntrai se ne pe ne ma ne ho ato so e de ho hye passport ba aso yi meja oba amen afei wa na yeke otiko anedai oniaba Agnes bano emikano oyetu aka enkunima botra waja edebebo oyefo edebebo
said age na asumdiem age ko asumdiem rade fa wosie ọmọ ọmọ ipa entra wa jabra akoko sadachi kisu pie no ni nya bo matu kare abeja obaro afi ya ti asfonso ijabu nya shara dia mo kansa rade pa mo no muso ọmọ mu se age ni bokra mpa kisu ni ene da so rade hewo ọmọ ni simi o ye na rade yes kisu ni amen prepare him number 7 Masa sebelum baby, meri di bawah, oh how prayer amani, sɛdeɛ tie biara no ɛte ase amfa wɔyɛ mu deɛ ɛda so wɔ hɔ na sɛdeɛ ɛwɔ hɔ na ɛda hɔ ma nipa biara ɛno ɛna nnɛ ɛnua yɛn ba ne deɛ ɛdu hɔ yi nanso yɛ aka deɛ nim sɛ onyame ɛbɛkura yɛn mu na ɛde yɛn ho ama ne yɛnim sɛ yɛn nuanom a ɛwɔ otu sini bo edikan abahadada nanso yɛn nyinaa yɛ baako tina wɔ sɛ yɛn nso apɛ yɛbɛkyi abusua na yɛn abusua yɛakɔ ɛne hyɛ So
Any asama so kulim wa we ahohia mu boafo wa ebere ti se mu ochichi yere anopei aseda enka obi erade ela wase esan sani open na oye wa pede na me panso sani oye wa de fa be peye pede so ne yeku mo ebi aka okusa yen se ababa wo we di aka wo fa no akwa ke be ka so wura we di aka mane ncha akaka na nso erade una tumi nyina wura wo 70 ye kan se ni nyamo kawo era wase ema obey abrabo a wode ne boy ene se ne onam so ema oye nhira ema asafukuro ene oman ene dey ye do kura no bebe papa erade man ntena kosisi nyina ye besan ahia biu erade gyina ye nyina ahia wonsa wa wo mu a eyeye kan man ho erade kan man ho ema bibi boni ensi nemu ma ye nya ne be hye wani onyam enipa free chiri ni benche ye banyina arade fa kontro mu nchira dongo na ye sra o se bibia wie peya ye de no nyam shama arade buaye na ye nso ye hu ye na kansa ne yete na enya nyansa koma na to ye nsa ne ato ye ni abaye ya ye de yenim se ye de ho ama wonti ye wo ba bi papa gina anopa kan ho buaye na hye ye ndi pepa ne wa mu nsuo na eni ni awreho yi awo nyame a wo ye gya oba ene sonson konkro demu amen amen Sammy get this year no a horse and a that.
ɛyɛ tokwe bonsu ɛhene ɛsiane sɛ akwadaa yi a ɔda hɔ yi ɛfi ɛde hyeɛ pɔ ɛna saa bere yi ɔda hɔ yi na mbɔmu apia wɔ ɛwu na ɛkasa ɛfakyɛ me nana yɛbi fakyɛ me yɛase saa bere yi yɛkaseɛ wɔn a wɔkyerɛ wo do biara bamkyɛw na wobɛtumi aba ɛsiane sɛ bɔɔ nɔnkɔno pɛpɛɛpɛ a ɛyɛ presby asafo a baakɔsi
Rasan se bema na woba oba enwoba bema na woba edamoase teja woba akobisa mehu edamoase Yeah.
so no e nana po ne da paso no osisa ne nana kwa awukura ne petia shentia de le depo afibi esan oni odoko ba ko to na nano omo fifia ha nyina ko oni sana oye bi aye kasiebo sede o kasana no ada no se esere no mo kodase Acha ay nanano wana abisia penny openi kofi be oni onua manu nene nana mo bechi aye sede okosia penny oni ne mami police ene onua manu omo kasa nana mo nie I'm saying 50 Ghana cities, the fans are here, a person, and you put it top touch, and you get to be answer, kiss soup, said the one Casanano. And so I'm saying, Yami, shower, which I want to mean, no man is man is a man in you. Papa police aya na yere ene na busia na samri omoduha omochia na nanwayoko ene nana botuko ene na busia asuna wo samri kwabna yere ene duha kachiri na yere ene nseno ene duha omochia ebusia edamonsi ya mwa papa Namekasa uyengami Emamoni dia engami fie Namekasa uyengami
Agora esse uso na to manano ao dia unia ampoasma edasi Bema accuracy dead for so FM Nana Butugu any defer and so for so friendly. And then another way of finding Iran and you was Michawa, Namitra and the other and the grab my young lady will be a food. And the other way Sabu amo kasa omunia no ehono no isanso mo mane ko saman adeja enti amo ntoma amo se omakuma soa die amo dija omunia nana botman sachayuma onsia ajubi amo dija no kwan obeko na obo nana ntoma titia no tibi ama nana dia katana edama so ye omo hanki omo debo omo shetia die omo petia omo se afidie sign afia sawo sabe ni amugina no omo kasa omo ni amono omo ye no na omo ye omo se omo hwire Radinya Kupon Alpha and Kura in C. Nadacheno, Wamo Nana of Woma, Emma, a Panomo, Casawash, no one can say, Mammy, Mommy, and Quay, Nana, Mommy, and Pop, Naya, Quapetia, Yedi, Yenano, and Chuli, Sadia, Omo Casano, Amo Ato. Sadia, Sage, I hope you. I ordained I read the news here company. I had the bar Rosie. I'm a Rosie, said the all Casanano. I say, oh, mammy, I hear I won't call. I would do make us say, mammy, said the Nentoma, and Nentomanity at here. And the Rosa mammy, I hear I won't call. No, Jammy, a mammy, I am a say, mammy. I hear I mefa na meshia said the Rosie Casanano. Nedapo, I Shetia at here, any prince soda, or send any abrepa, Nansu, any prince soda. I then the Petsia, our teacher, or mammy, and quiet, and one. Say the flower, in Franco, the mammy, and also that's a clear, or also a woman now, or can't, or mammy, about some children, or so I will be the dear, and take the mammy, and so that's clear, Liliano, a Mukuno, clear. Kuma for the second also, and Casanano, I must say, oh, I don't want me near I see, I also at the end. I will press and also a baron, a crack, a trap. Now, mammy, and no papa decided to say, I didn't mean so, Kaya, oh, my
ayɛ kaseɛbɔ akyerɛ wɔn. Joe! Yes, I like to answer to man power, baby. Joe! I am a free and so, Linian, my almost so much, the Omudija, Omo, Mammy, and Omo Toma, Mammy, a hen over almost so many omissions, the Omo Devil, and Omupenusia, and also a one. Ancha Moon said, MPP, Royal Ladies, Amone Akuya, I John Kuo, I said you're almost so Casa. I don't want to say you're more Casano. I want to my friend, Mashisha Pebby, Abba, or Mashisha Pebby Abba, because of committee. Now go to Oma, Akuya Gina Nisa, Nesenia, so Mashisha Pebby Abba, Debo, almost Shentia, and then almost Patia, Akuya, yellow wine, and the best Akuya, a radio fountain, and see Akumamudo, almost flower. Almost flower, I would eat jar or piano pie. The dance, I feel so more a piano swap. I would rather the flower, I am MPP, Royal Lady, Sadia, or Mocasa, or Minian. So why are you? Other summer, first can one of Pano Fanto, and she was also Papa Boy, and check. Pancho and I, Watia, Medana. I free Nana Chasropon, Yamega, a fee, Fedia or Casano. I am Mr. I saw Nana than in Sapuna City. I want you to know and can be here. Oh, they tell you 100 Ghana cities. It's so not and I'm not seeing in a Namode, Assessor, and Nana Butugune. Oh, God, Mr. Ketia, and then I'm asking for Babucha, Mofa, Monson, and Femme. So, Mame brought more than pursuing the Jano and the Cassay. I Bema Ufuri Amanfo addressing. I did. And then a Busia and a Cassay. Almost say, and then seven by a fractal. That's all nobody else. Common can be answered. No, can't Nana, then Chay, a son better baby. Amabaya. Omukura, Omotuma, a Pufan. Akuya, dear, Obokonanako Yache, Manadiana Titi, Ocean Diamano, Nodi, Akasa, or the Akatano. Amuya, now we know Mukura, Omo Depo, Omo, Shentia, dear, and then so Ebano. A son said, aha, I am penny here, and I said, Nana, to who in the tent, and say, I could be Omukura, Snap. Flower, and also a time, a tree, a Maria, no flower, the fair, and a Mokuina, the two break, from so a dear tree, or with your cotton or mobile so, I have a fair. Joe, Bama can see that's your Pia, or local, every year, you make this travel. Oh, Nana was saying, I, a booty. Monone or Danono, Sadia, I or Casa Wono, Okuya, almost so or Montoma, Nibre, Suda, or Mondapo, or Mohanki, and name of Shutia, dear, Akuya, or Mudika, wine, Kusa. Ah, this is Tiana, you will be so sad. Namkoya, Pepe, Almost said almost 20 Ghana cities. Now, Opa, almost and Tibi, or they are taught in Sue and no, say. But I'm sure.
we Satrayama. Aha. Said your name, Papa. Emma, to what's name? Said your Omo Casa. What we are, I know. Almost say, I wish you a town, the boy and the baby got the back. A masses of puppy out from I almost people, almost Cynthia, almost Betsy, also. I tell Anna. I'm going to dance in your room, I'm almost 50 Ghana cities. What's my son? Only animal Casano, almost so Papa said, I submit this year, Hano, over the answer, yes, no, that's all I know. So, dear, what's my Umiano, a catcher, so Catcher, Nana, Usu, a town, opera power, and something be out to a house of faith. The sons of my chosen boy, or my baby. Panino the kind. A softful and Cassana, Sister Rennie. I saw a man and a mama. Nasha, a more yes, sorry, sunset, and the summer dear, and yet to mamma baby come a cama. Tis what's madam. Mama, she had to see no man shining near Tia, then Chay, Yadamosi. And look at Alpha, the Omega, and now you did now what you got on Ogolo, only a Busia. The sons of Mamina call humanity. The sons of Papa, if you name Mamina call, and now him out, and the baby got the data. And to Papa, must say, Olukra, 100 Ghana cities, and the Mame Boatsama, 2001. Jesus, almost say, said, oh, we are Okra, 20 Ghana cities, and then almost flower, Apoko, Minister, and then Ahabamo. But you, Hannah, the uncle Brabo, I no be the way you. A woman, but then the corner crana, a girl behind Simon Crano. Hannah, and then about what's matter, and now about what's man so up at that Hannah. What's man said a woman like us and also 50 Ghana cities. What's man or the Jalo Pine? Abusiafo santin biato se munyaso na montie yabusiafo a omo botuku ziavi abusia a ewo botuku ena ato nsa eba bechiaye behu eba me Cynthia na former minister for energy Mr. Herbert Krapper odi unuanom a free botuku na yenua Cynthia nso bi etire amona ehie Honorable Herbert Krapper family ni na ena eto ensa achia
abusuafo mama kaba maya die mache se abusia kama mo baby tia mai kama minister of energy our brothers and sisters from the you are welcome. You're welcome. Yesremwa adisidio bia Ushafwa yina adie ato yeni yemai na ho yako enche bia na the managing director of Ghana Post Vice Obo Osefofo Obeto Santen ene ne dom one loyalities ebechia ladies ku bia no MPP mu a ma ho popo mu ano ose ekai eye party na chi yenua ba ku a akamu bi ba ya pa eye ne doso enti Vice Obo Osefofo edu hai ase eye bia won ti bi ba se lenye eye de bayi enti anopai obaya obechire do sebe obechire do ukwa da fomu a eye ne kire wo do 200 Ghana cedi afokwa
one ɛyɛ ɔbusua ɛwia nso bi mu no ɛyɛ ne dɔɔso nto de akwansɛ bɛyɛ dɛ ɛbɛtoa so a biribi ayɛ dɛ akɔnkan sɛbere sɛnten bi so yɛ dɛ ɛdu hɔ a ɛkɔ ɔmo kyia Yoba, your nana, your family, now my father, and see Hama Totoku Ziavi Busia and Namu say of Fata and Ansua na Omoba. The Sans of the Shia and a Samri or Dahui or Babuatsama or Modeshia Po and no Omoba Mobano Kabibi and Shell or Modeshia. Then Chay no control on Nana or Hinia Oluya. Baby kind of Auluya na Chay. Abaya Mukra Montoma, a Pofa, a Montoma, a Pofa, a Gay Butuku, Yavi, a four, a Bona, and Cassay. Abaya, a Muflower, a Butukus, Yavi family, a Muflower, and so a tree. Amuye na amuye esansa ko one kasa omuti atienti omosenkura snap srada esanse omaba to Bratman no papa no so ewa ha se se so mo snap srada so e ka ho ene Bratman nana omukura omohanki ene omo shotia de ene omo petia ni nyina e ka ho e da mo se nana no and I must pay out and make the shramo. Anna cities. I walk by Tampa, empty mammy and Dakantia, Yakin. Pape, then breathe you, dear many more papa, man, auntie you. My dear, I walk by Tampa, empty mammy and Dakantia, Yakin. Pape, them referred you, dear many Sammy, a breno, I a bit, on a side, ye day, ye buy an Anna. The offer see a busy fifia, near Bujai Casamono, a diama, a sophone. Na, a money ache, Yamiasam. Say Yamiasam now, Yabachania Chama. Yabaya Sammy Nabisiro, any I wahai, and Yabeche, Yame Assam, a day Amayan, and a moss. Sorry, Unyakopon. The best Nasi, you have to prepare him 557. Prepare him 557. Yes, to be different, may bow you, a pastor chamber, a story of so verse 1 and 2. Yes, so Oh
Kristo dom Onyankopɔn dom ne nkronkron ayɔnkofa nka mo nyinaa amen. Empire. Enkwa Awurade a wadi owosu kunim. Woni ya wohiem boafo. Owosu mbomu wochichi won a wora ahore. Dom ye. Na yetume nsomo na yemfa ye ho entu so yie. Ne wo mobro hu no so. Yidi awo bohyem se Yesu ti ase. Enti yanso yabatarase ewo Awurade Yesu Kristo mo. Odo Yakobon ya umuno dia rebo sani agidi ya hunwamo ne sani ayebo re wa ye yenti ba ye bonu nyina chaye na ma ya adwene imutie na hye na yetumi atena se odomu wo ba Yesu Kristo mu Oyakopon a adom ni tumi ewo no soma won kronkron na omra yentem na ya to bo hye emumo no kre tumi ewo Yesu Kristo mu. Amen. Amen. Ever free praise in nowadays. Na ufitete echiri ko si da echiri e Onyankopon o ma odasani dane futuro na o se onipa ma mo sane imramo futuro na ifishia pemie wani so se enra da a etwe ne amajo demu besuo wo ma wasene ko se susuye a isuo ɔte sɛ daeɛ anɔpa ɔfefɛ sɛ ewura Awurade ase. Nka nsɛm a ɛtɔ so mmienu no afiri ahemfo nwoma a ɛdikan ti mmienu mu baako ekosi mmiɛnsa. Ahemfo nwoma a ɛdikan ti mmienu mu baako ekosi mmiɛnsa. Afei David na bɛn sɛ obewu no ɔhyɛ ne ba Solomon sɛ media ni tin na nanom ewo asamando enti ya den na ye bema na hwe Awurade Nyankopon asɛdeɛ sɛ wobɛnante na akwansuo sɛ wobɛdi na sɛdeɛ ne mmara nsɛm ne atemudie ne adansesɛm soɔ sɛdeɛ watwerɛ no Mose mmara mu no na wadi yie deɛ woyɛ nyinaa mu baabiara a wokɔ Awurade asɛm mu. To read the biography of our dear sister Agnes Owusu-Boatema. Agnes Owusu-Boatema, known her as Apia Boatema, was born on 16 July 1986 by Nana Owusu-Echam-Brempong I, the chief of Ashede, and Ohenere Christiana, the third chairman of blessed memory at the Asu Government Hospital. She was the 13th born of her father and the 3rd of her mother. Agnes Owusu-Boatema obtained her basic education at the Presbyterian School at Ashede, Asante Achem. After her basic education, she proceeded to Vocational Institute in Accra, where she majored in fashion design, which was her passion.
Since childhood, she was very kind, jovial, and sociable to everyone, whether known or unknown. Regardless, the person's tribe, religious, and political affiliation. She was blessed with a daughter named Roslyn Nketia. After the demise of her beloved parents, the PR was the only one left in the house and performed a lot of duties of our mother. She offered herself to assist in all endeavors whenever the need arises. Moreover, she was a devoted Christian who fellowshiped with the Presbyterian Church. Aside that, she also formed a cultural group called Titianishe with the youth and students of AGHS to teach them music and dance. Agnes Owusu Boatima was a very active, strong, well-sounded person until she was attacked by a short illness that took her to the 37th Military Hospital but couldn't make it. Oh, Lampard, Long John, Selimami, I'm a long ways as we are first to be called. Appear, saved and forgive. So we meet again. Rest in perfect peace. Amen. I stand to read a tribute for the children. A tribute to Mom, to care about her. The woman who raised me, and I really didn't see her as a mom, but a sister. In fact, as two stubborn, opinionated people, we frequently challenge and exchange words with one another, arguing over things that didn't matter most to any of us. Here are some of my favorite words that we exchanged. Ubeni Abeto, and my response goes as Mimi Metoshi. She said this anytime I did something she didn't like. As I read this now, I feel so close to my mom. Writing this expressed how I feel about her. Dear Mom, Ekia, I am so grateful for the way I was raised. You were never afraid to be my mother and to put your foot down to teach me right from wrong. You made sure I did my best. You always let me know I had a mama who cared about me, who believed in me, who was there for me, no matter what. Growing up with that kind of love and support made such a difference in my life. It made me who I am today. My mother, Ekia, was never afraid to voice her opinion or be afraid to mince words, but she was always pure in her intentions and true in her actions. And I feel so humbly loved. As I go forward, I remember her strength and purity, her fierce sense of pride, her generous heart and sensitivity, her sense of humor. She had a song to mimic the Islamic call of prayer anytime she heard them call. I'm sorry, my Islamic brothers and sisters, but she loved the religion and enjoyed observing their activities. Throughout her life, and especially in her fight against diabetes and stroke, Mom Ekia set us an example in unconditional devotion, taught our family valuable life lessons, never lost her indomitable spirit, and also taught us how important worshiping God was. The family joined late night prayers because of her, and it has become a habit and tradition among us now. She made a great impact by drawing us much more closer to God as Christians. I know Ekia, as I call her, with us now and always. Goodbyes are only for those who love with their eyes, but for those who love with their heart, soul, and body, there is no such thing as separation. I love you, Mom. Rest in peace and God bless. Evada, busuafo no enyina ase dada eba so no mo begina wonem e kenkan ma enyina ase na mesha. Pacho ye kenkan ene aba Agnes Owusu Boatima e ho asem kakra asafo no so e wo eka e fa me ho. No Yohane asem party do nine
yi mo ba ko gosi mi asase mo ma mo akoma tutu mo nye Nyankopɔn ni amenso mo nye mi ni saa bia bi wo ma jafie sante saa akama kyerɛ mo sɛ e kɔ ma ko siesie ba bi mama mo na sɛ me kɔ na me ko siesie ba bi me mama mo eba bio na ma be fa mo akɔ me amentan na de me wono mo so mo aba ho adofo no ene eyaro ho sem ya yaro ho dan so e de maya ye hye mo ha nyina se body ewra ho pa eyi efi se akoba se Onyankopɔn enyansam no o se yene yenuaba Agnes Owusu Boatema atitim enede bia na ye dɔlɔba yi na ye twɛ no so ɛbɛn ye nyinaa ye ho o mu sɛ emra ɔne yɛn ɛbɛsom ye no ahyɛda ankyɛ bebree nanso ye bɛtumi adi adanseɛ sɛ ye nyaba na setena ɔne yɛn bɛtena yɛn yɛhwɛ ne tena ye no ɛyɛ ade a ɛhyɛ Onyankopɔn animonyam abɛ nyinaa mu yɛ da Nyame ase sɛ ɔde saa nyaba yi ɛdɔm yɛn ɛnam yɛ maame a ɔnya ne baabi kɔ ɛyɛ maame Christiana Chama so ɛna yɛ nyaba yi bɛdɔm yasafo no na bra ɔbaa yɛ no ɔhyɛ yɛ bɔ sɛ ɔbɛkɔ so no ɔde atena ɛwɔ asafo no mu na ɛbrɛ nyinaa mu yɛhyia mu so a ɔno nso abɛka ho na wayɛ n'asɛdeɛ bi a ɛsɛ sɛ ɔyɛ nanso yareɛ amma nyaba no entumi amfa de timu pa na owoi entumi ammamu anase anto asosa kai se oyareye na Awurade adom ne ho eto kakra na obomodin se obeba asore sabre no enso na enumu na koba se osan eyare biem a yare no emu eye den ye wasafu numu nya oda da di no ekire se na oyobi a na owo odo e ma Onyankopɔn na owo odo so e de ma nimia no ene enipa nyina e be ka se e wa komapa na obi e ne nsam so e de je obi bia na oba me nche e kai se abra o ya resi ekofie na e kosra no a odi ani je ne animtie ne odo ede ehia asafoma ni asafoma nyina ene edi komo ya de na yempa e body say ya be se otumfo ya kopon ye nua ba ya biemu pasa ya be ede amaye ni se ne nim so won e papi won ni mu a obetumi aye abo ade mo abo abusia ene won aka nyina na so Onyankopɔn ene ni yeye ene oye ma ne ba se kai be busam ti don kun ma de no ba ko a wasam se again the world nipa ko mamu nanso ya Awurade ahye no na ebijira na no ti de aka nyina ne se ya Onyame eye na eye na pɛdeɛ na mle paso ne yɛmpa e bɔ ne se Onyankopɔn na no so ba kyekye abɔfra a wɔya na kyere ne rɛ na wakyekye abusua enso nyina rɛ wakyekye nyina rɛ yenim se sabre Onyankopɔn na no so ba ne trabia pa na wa home ko na da kyere nyina hyemu a na godida ini ebiye na wo yedima fo no ayi e ka nyina ne se on emfa okra ensie Onyame agya oba ene on kronkron de mo amen. Amen. You can say it was in John chapter 16, verse 20 to 22. Make a fuck as I can. Job chapter 16, verse 20 to 22. Enough no. Mpodi me ho fell. Na so Onyankopɔn na mani proposition mano. Sɛ onima onipa ɛwɔ Onyankopɔn anim. Sɛde enipa di ma ne yɔnko ɛno. Na me fia ɛwɔ ano ne bedu na mɛbɔ kwan a nsa. Kasa Onyameja ɔba no. Amen. Yɛbɔ kwan. Ɛne ma sɛ ma tun ne sɛ death is inevitable. Death is inevitable. Owo ya de a yɛntimi nsi kwan. Yɛmema
afi etwa mu nipa bebe ne sie ho ewo atiaso asase so titu bi aso ene ko nipa bebe ne sie ho obo wa hu no a na mo fe pa obi nso ka mo fe no ti se nhyɛ da ko ya na wo fe kakra obi nso wo sika pa ebi nso de o di kra ede ebi nso ewo din mo ti ndi kra na hokum ewo so ebi nso eni din obo ndi aso abranche ja na ebi nso ewa 10 gram ebi nso e tia ebi nso kokokokoko te se bia batma ebi nso tum se me no dia he nanso owo etu omu nyina ego hello owo do omu nyina agina pe eye kuru ye ne yebu e dia sika owo yale ya sese amanye madada emeku na no je so to mo din de diaba eu sou dessas coisas eu sou jadi aku berarti masak jadi aku berarti dia mah biasa bi asyik ini pak ibu obi ini tu baby ibu ada ini elfia ibu dia ini saya coba resolusi cuma dah ada saya aku kalau aku kemudian aku sih sendiri sekarang kalau sok dulu saya awal bagian tiga sudah kalau bisa buat dia berjam number 4 habis ni kalau nak tidak tiga sudah kalau bisa buat kami dia berjam langsung esefia esejansi esenka enti anya dia eka the twins that what and as a bibliaka he can someone I think I know I have for no idea kind teacher woman no Bible say Bible say David oh ana yes obewu na tete no obewu na omu Abraham Joseph Moses ne ho ba so ne David na obewu no friend ba Solomon ka chense meba because asasufo nyina kwan anase mi tina nanom e wonse to enti ye den na ye berema na mi transe no busa won se sa asasufo nyina kwan David ka chense Solomon e ya bocha kwanto ana e ya takwade kwanto ana hwe betima tra enkra achimota for best 70 years but is a free krobi ana brono bi kanda kaswa onhwa onansi hoda na de wu betima tra gaswa for 70 years but is a free bi enfanta ejadem bogu 170 years onansi hoda but that a choir David ka tell so no ide obi agako no ina kuma tu ba bi yoda if you say ogo ya there na mo bia cheche bonga no e na se chewe ni ya e say na eni eja wo ni ba ya ko it is a bakwa enye wonwa owo ya dia e da mo bia so mo say sacrifice so ka David ka tell so mo say because aso fo nya kwan na mi tina na no mo se do eti ya de na iberima nati awadi nyankopon asem so se do sama Moses no na ntina se mu nyina numu na obesiri ayo ko abusia ne afsula abusia awadi de boatma eche 38 good years na safa ne ko awadi ka se boatma e kwasa se go nyina apa eti mu nya de na mu ne mo ne mu ne hia ne se e be fere awadi nyankopon asem ne ati atwe ati be bia nyama ene boni akoso wi ati bebe e hwe ma ekoso a e mu se eche e awadi de tutu ma ya tutu na ka die ana se you so ma kra ko cha wo tu no ene respect no ya ba ni ka fu tu sama because what we can ever do in do amani no ye Job Bible so now 140 years but that Job enim enfia bogadi akobaka se medi enfia oka aduanan ya meko kwa me sa what manya 38 years meni ne se o check pe wo fi he na ya mo benya 80 wa benya 70 benya 60 there's what ma ko sana obisu anu no
Test will be a as well. And you feel what it really is. Now, so won't feel like one on the I don't know why I was having it. Remember, and I make a focus on myself. If you are saying to fast to grow, I say, Jawada no Musia Banty, there's a poly. I'll go on in my pocket, and then on Arabia or Mumu. Upon formula on your body too. There's only a sachet. I asked you, and you know what's in your mind. And you know what's up. And when you have such a say, and it is to my toss up. And I don't make a dinner away. And then I will be but China Airline. And that date here, 8 March 2025. When it is on the 8th March 2026, the Cassia is here. In your right, in the budget, but you all put your brother. Your brother is a second minute. You know, with my next year, 8 March 2026. I am met and answer. And I make the remote essay. I remember the demand and what we're moving at. I say, no, but my and you want a dear pass. A bunch of now, when you say about your command, and blow, and we are much to know. I couldn't have Mano, where you say, I take away a share. I won't catch a man. Mamma, because what the money, why you cheat the Moria, and I say, Mamma, maybe I suffer. No, I didn't win. Papa, if you go for it. No, Miss Yasser, who are yes, I remember my sister. And then you are pretty old. What's my Eddie? One. Then you are South Libya and Nacha. What man? 38 years. If you back say when you never knew you can have when you to so long ago, we used to answer. We are 20, we are 25, we are 37, 38 in the world, and you go to your okay, make them focus on my say. Fuck you, say, and check. Now, you one number. The kids will my grandpa, but try with you, and so make my phone. You can make my show. And what over again was at the end, what you was, who will not you. I'm a little let you know, I just read you to talk for the Oko. One left. The other bypass. Talk for the auntie. I am on the Tuesday, remember John, as I have I actually went there on my hands. I'm very asking you. Now, what your name? By any other way to find, but your phone can. When you are there, I'm not pushing if you will see it, but you will only be 5 years. If you say, oh, is your book and your farm. And you pray, you won't go for this guy. You can't something go for a Japan. You know, so cool, and you pay your performer. Again, I pay. Again, I go, yes. You can call me myself. Not a draw any channel, not your man will be a crack. I'm not going to be a German. What is guy? But oh, I'm not yet at you. Watch my about Royal ladies, but oh, Muslim majority of sooner or better than 1 day. Now, what that fear and what that will watch in Sula Tobuso and Foxy will be doing that. Remember, and then make a such a set in a red to my attention. Almost well, next chamber. Who have been a chamber? Many not a very young say. Say, who are taking out waiting? We are there, Papa. There's a crystal. Papa sat there. It was a year, the cat is 77 up the room, and it went through a radisson. And he would say, Nania, oh no, amen. Those who are a couple of open mission, set and run. If a business of a grand you can. And I said, I was going to check on the job. Amen. Yes, I said, my back, give me a better very fast.
prayer. Yes, so in name of yes, I'm going to never and what? Major. Agnes, and when you want to grab it, Yama was saying, oh, yes, Yama was saying, oh, yes, and more John watching National Samadonsa. Sir, and Naniwa, Ba, and we say, oh, Christo, when they in Yankana, a jab, when you only be a down. Now, dear, who got us our craft for a oh, yes, Christo, they will treat you away, what men is going to be very Malay, and say, vampire, yes, when you're first occasion. Amen. To us, the second offering, I rest of my trust of my life, the more for it to see. From century, and I'm a much
Enye madwene ene madwene enye makwan ene makwan Awurade asɛmni ase osoro kronsen asase no saa na makwan ekose makwan na madwene esen madwene mepo ebetwe akọ na ekọkọ tutu na mado ede entwe emfi oso amasumdwe apa no entuye video na Awurade aneyam ehyehye no Amen. Amen. And also to prepare him 7. Oh, name my friendly. Name ye wa ofema. Masa se me ha baby. Me ne fe pa wo ha. Oh ma obre amane. Now ye di jo apa no sorrow kayambi kama ho bisa me fe me mo frasi menche lo ha di fe aho gane amani oko de opere menya ni yami konto meni eni ete mema manasu for many DNA my near horse on our near and also. I'm my so if you say and you say Jima for Etias. One who are ready to know and some a year be an anchor on if he say and Sharia for our ready to free home see you. About me after one room now in June and you want any change. No, be on home and that's way or turn home. When you're 10 for sorry, Muchefa. The Chasena copy accused of Timber Ganu. No beer and near and any pediasu. Papa, when you said your year. And to my nanny, a cono, Muproya, we are saying. Now my empire back here, Yano, Yoni and Sam. My uncle did Cupano and so down called body fair. As I said, or 2 for young coupon, if you in Yan Samu. Rather fire nearby. Your dog for your Bibia Agnes. Usia, Usu, what my dear going down. Yet they want Emma as I said. Your chair and caught the team. And put to my
na enso nso amen ya ni da Onyankopɔn a ɔyɛ owusɔre yɛ tumi no so na ɛnim sɛ Onyankopɔn ka ho Yesu sɛ mene owusɔre yɛ ne nkwa nea ɔgye me die no kɔm na sɛ ɔwu mpo a ɔbɛnya nkwa na obi a ɔte ase no ɔgye me die no amen Boatman ɛkyɛ yɛn na ɛnɛ wafa ne ɛde kɔ da ɛde ni aba de ɛbrɛ de ne honam ama asase awade de okra no na ma abɔfo bɛhyia no ko agya bra Oniaba Boatman Agnes wako dile kupalo mikango yetu aka kunima botira waja edebo entene dai abusia enamfo asafuma ni ase ko asungim awari ni otata fa ko o na me awoye ja aba amen tabitira him na wa fre wo me ba Sembra osorofi yende yeso wo ye ya na so nyame penti yeso na ye de komontra so na ye de abota sekase Sister Agnes na to ye Sister Agnes Owusu na to ye Sister Agnes Obi handkerchief na to ye na to ye Onyame a wo boss ro bo asase ene anopa ye da wase wo a wo kra ye mu abekum sabe wo na wo de ye nua Agnes ma yen nya wo pe na wo ye enti ne wa ye ade ye nua bekum sabe enti a wo de ma no me Nyankopon ye nyi wa ye a na ye otuafo enti se nye nyina ana ye bepem sabe wiase a Agnes betena ye na brabo nyina no wo na wo ye da wase se bra wo koi wo bra di Nyankopon onim de ye ma wo ma panekra esie na daachi bi yanso ye ba betu no a ye be koso de ayeyi amma wo e wo ba bi a ye ne ne ebehia pempeso ye giran ayeyi ene na ase ene ye di ma wo ne wakan ho ama ye nyina e wo di mu nti amen amen do abra wo ye fo e cheo tu fo Nyankopon o do che wiase nyaare se ko do kraso a Rade Elsio Kaso de ma fe ye sha nyina nso de ho nam nya sha Nyankopon sa Rade adom ya kese o ye so onke ho mo ya kere ko ye so a e ma se ne mu o me hu se ye so bra bi ba de ba be sha se ye transia ne transia se de ye transia ma tu meja ba no ya ba se ne ho amen This world is not my home, I'm just a passing through. My treasures are laid up somewhere beyond the blue. The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. If heaven's not my home, then Lord, what will I do? The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. I have a loving mother just over in glory land, and I don't expect to stop until I shake her hand. She's waiting now for me in heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. If heaven's not my home, then Lord, what will I do? The angels beckon me from heaven's
open door, and I can't feel at home in this world anymore.